Oman homo den say, Oman beden akoma so. Why near my timemufon epe, no one yasa sabi. Ordinary Sammy no Bob Bosikam, the open or the ye, and Quan Yasan what here a ball life was I and Sacram. Open each rema, as well for people, so my do baby a Ghanaian Sika, bomb said Tessuni, dick. Yet the casa Casia, na money, huna money, o trema. And no can be in Tiana, and more be as for your person, so Jenny or two about to go with the Sabi. Abana toy and Yansan for Sobia, must what them say. Sana Montunes is in a chrono across a memory moon, and penny for a pet. About to go no, a tune net, and I said, Ewo Africa ha. Failed to deliver public welfare goods, secure its citizens, and to make them feel that the democratic dividend is worth dying for, or its politics as usual, in which it is about winning power, hanging on to it, making empty rhetoric, and not delivering the public goods upon which people were voting for. Guinea-Bissau, or probably you add a wider question about West Africa. All the countries that you mentioned, I think if we added the cases of attempted overthrows over the last 2 years, the picture is even more disconcerting. So it raises fundamental questions, not only about the region providing a setup for this type of violent politics, but also the nature of the politics itself and the extent to which it speaks to people's needs. And I think it starts widening space between what the rhetoric is, the expectation, and the capacity to deliver. That space becomes what you have termed as the fertile ground, which I like very much, not only for statutory security forces to fail, but increasingly also violent extremists, who, as you mentioned in the Sahel, are really posing a big challenge to those states. And Togo, parts of Cote d'Ivoire, now we know in Nigeria, Boko Haram and Islamic State West Africa province are running around. So there's a bigger question about the usefulness and practicality of democracy, the nature of leadership, issues around corruption, livability, transparency that we need as West Africans to start talking about. This is not going to end. This may not be the last winter. That is the Dr. Musa that I've known for the past 40 years or 45 years. Sharp, incisive, and having a knack for understanding what we need to do. Any I would tell penny power being power bambon say moon, the at the professor, Kwesi Enin, and I would take Ninkain. Yentwa kasia bwane so na asante hene otumfo say to otosumienu ene abako aya ahinse ho ntokwa ekoso ewo honom busumi bebre ni nom eyade a wabomodin adinsesie ni na atimi abawieye ede ato eye anamusifo de mama mprusi ni eye kusasifo anim so momomodin a na prepredie no ekoso ho ni na momomodin a no momani na embras na momasumdwe enkoso ewo montem esan so mohu omo se omo ye eye nipa baako na eye endro adwoa da opanima abosom ni de dika won fimpimienu ni aduonunum ni mu ana ndie menhia himfie no ewa asantemantem kumase eye otumfo ni eye anamusifo mu free man prusi ni kusasi ni na yatena ase etimi esiesie asem no na ye press release enu free otumfo ye ne chief of staff eye Kofi Bedu e de betuja echemu se odefo eda eye obu a anamusifo ni na da na di ede che no echemu se wo so mobo modin na omo amaye anamusifo ya kandifo no eye omachita ifo ni na no omo modin ankyere omo so mo ye nipa baako ntino omo ma asumje entimi momodin enye juma ewo muntem na ntokwa omokuni na no omomfa embra awieye na nhyiamudie no ekoso ewo Jubilee Hall a chesa himfu bebre na anekohia mu ewo ho na enkanim na hyebedwani eye Cletus Avoka ene Dr. Isa ana chesa omo ye kasamafo ede makusasi ene mamprusi ewo anamisifo no entem na bra omudi ni na akwa awieye na chesa asumdie etimi akoso ewo honom no tumfo etie ne ekoso ni na echemu se osra omala omomomodi ano omomasumdie entimi ekoso wo no mu hu omo se omuni na omu ye anuanom no momomodi ana omunsiesie asem no Yentwa kasebo no so na yenkwaso anyina mu ewo man Ghana mu na nsem ne de dos yi pa
Na senior lecturer Ewo Christian Service University, very Reverend Dr. Emmanuel Chumesi Ankram, Edensem Atudwa Akasadi Afa Africa, eye bibimanya empuntu ntumi nkwade biada ye bobra na ya san yachi eye nsempi wakasadi afa hom opani kasem na okire mu sem wo hwe ebimanya yatimu ya de enti amaye ntumi nkwa yanim na de biada ye kọ esan yachi ne sem ekanifo awdo eyi wono mo no omonte sa abrofo no efiti mra abrofo kwesi boni kwakọ ja Ghana ho no mo kodu kurom kọ bo na bre ja ye ne ankase ye ma hye ye nsa no ye ni atu ho acha honhom oma Ghana ho to ebi ni yemu say yenkra yemudiem ebi ni omanyimu ana ahohyeso nso kwasibo ne beka ne say discipline ebi nim na kire say ye de ho to trouble of no ho nye ye de biara na sabi obi aba de opɛ ene wo ye na omanyim Dr. Emmanuel Chumesi Ankra kire mi say wohwe amemu awodo ekoso bi mam ha say titiru ne Ghana na kyese na nyonko sem ko a kokofu bobo wunua ni ma ye mpase woda ebi kura mpo nsida we ye menua ba ma memfa ne nkwahye ha we ye madam for pam ne ko school we memfa ne nkwahye ha ne mu say eba ne saa pene sabe mi kodi sika mpo a onya mehwe enti obi benya de blene wo soma nya ne modin bo ne mom dabi na nyanko sem protocol woni bia ekire din o se eba ne se ya Ghana ne bi man pass be ko ya ne mu de yentum na ebi nkra nsida opani kire me ne ka women ne nipa pi enya de bra kosom nanso de blene onya ye no wanya ne kwampa so enya ne bodin bo bi na so ani nti na onya de blene mom no na damfo bi na ni kotua ho no ma chese sika die nti ekire din odi sika ontumi mo ne kwadu efrise ono na de ne koye opani kire mi say eba ne say ha adwen na mra oje mre na oni de ye kasa betwetwen koma na wo kire ma mra na ono bo modin a epaw eye book bi ehontoma e wo symposium dumeda etodwa e Revival Africa and Afi Beyond eye Lancaster Hotel na dumeda etodwa no opani kire mi say in fact enkonka ne enya kram se enya obi obado Ghana pa no wadwe na omanyi ho de a yentum na empududwuma babo ya pa esa be Johnson abo akokọ e wo manyim eno na oman bia ne nkoso ne gina so se enipa betimi ahwe won ho so a onyi kanifo enti wo kai a ebre bia atwam na anuanom bi mabunu bi eno na oman bia ne nkoso ne gina so se enipa betimi ahwe won ho so a onyi kanifo enti wo kai a ebre bia atwam na anuanom bi mabunu bi esore na omo ka se empanimfo emfixe oman no na empanifo ni bi enso be yi ano se omamufo no so mfixe omo se ude sansem ni mienu to nsane ani a de wo mu ni se ekase empanifo efixe oman no efise timamufo ni ntimi enhwe won ho so entina wafa empanifo ana akanifo ewiase nipa nyina ya adekoro nipa bia wugyae no a sebe obeye de mfata obetena ni donto die matena summu atena amanem entina akanie ewo ho yehwe oman Ghana na bibiman mu a ohaw kese a yewo eya akanie ye friend leadership crisis na de yehuni se enipa bi mu wo ha wo be ya akanifo by mistake ebi wo ha because se omutimi tiamu yie omutimi tiatiam ana wo mani eden na wo be ya akanifo by hwa akanie a obi a obetimi adi kan yie pa ya obi a otimi di ne ho so be say someone that can lead himself obi a wontimi hwe wono ane ho so bia wontimi hwe obi so enti se ye pe leaders wo ye man mu a ewo bibiman mu ade a wo se ye hwe no ye se ye hwe nkofo a omutimi di wo mo so me kasa ye pe nkofo a omutimi wo mo ahohyeso wo mo ye nokwafo wo mo oman da won koma so wo mo do nipa obi wo ho no mo ye nipa po no nipa saafo ni nyina ntimi ni nipa anim bara wo mo do nipa wo mo betimi sacrifice wo mo wo commitment o betimi atu ni ho ache ansa na wo tumi abaye kanifo na yes akire se ye kọ yanim se oman no moma ya nhwehwe akanifo bi a ye frɛ won political leaders akanifo a mo ye prepared se omo de principles ebe ye dwuma obi wo honom a na damfo ne enti wo ye bone a onka o de classmate ne nti wo di oman sika kora onka ne party ba ne enti wo ye bone a ne akata so saafo ne ntimi ni oman nanim Doc ene o madi anim o krom ha de no na ekwa bi mamu de seyi a madam for no ne ko school oyam party ba ene ete hom na emna warom epa eye book ho ntoma omba modi asa ye symposium dwumadi ka ho a eku adi da worom so Revival Africa and Beyond ehehya ya wa Lancaster Hotel ena openipan din Dr. Emmanuel Chumesi Ankra kasa ye mu no kirem sem asemtite na da dwumadi ni so na leadership and transformation in Africa and beyond the crisis they called and the craft and Dr. Emmanuel Chumesi Ankra
chirima obes rempenim for titru ne Ghana mayimu wama modern asem betena so mayen hyehye foforo de afa ya mamra constitution ne ho enye o amamrei miri bi atwa na mo hyehye nanso da bia mo bape obia ba na wa hyebo o mesesa no o constitution ne be ya review ye besesem emwa Ghana for ye besesem nanso obape na obehu se hoda chire din tese na ne kura mo ne dwe o chire memwa na ye Ghana for how pie ne omen asi ye kwa ne ate ahwe mputu dwuma bia nkoso ne nti obesere Ghana mampenimfo ana afin so mahye badwom perform ka biegum mama homoden se ne manim yada o ma Ghana mramra no montena se munye munsa kiremu na munsisem dodo awurawura no munye bi mfamfiri munsente sa pa dia Ghana mpenimfo ene o man da achepase be kona ni mamam mu de ye boa akra ye twen mutan samamra no ye yenhye go franfamfam a ye buada ente santa o ma no sempunto bebo ye pastor Johnson ababo akukọ o manyim yeah papa now the question kura was you say when say why have we not reformed the constitution if we say nkrofobia san kwan wo ho constitution no a enyina ne nan so no nkrofobia san kwan wom enti na constitution entimi and reform here and yen review here now me busa me say when are we going to review the constitution? Who is going to do that? Who is going to bail the cat? We have had mpanimfo a omunim constitution constitutional lawyers any ade kura no be di amine so Oma for Musaka constitution, one away because be obi aginanche and not to talk about park and so constitution in yet Monsesa Hammons when you're bad constitution in loopholes in a woman benefiting into on yet or no ya penny one penny poyen against obey the political apparatchiks are more benefiting empeso obey into constitutional reforms or review and yet timely and yes sir we are sitting on a time bomb. We need to do that. It could do baby nesse and penny for a ya. I was say yes, you fire one constitution your mind there. I was say will be bepe mampeni here. For example, one of the questions I was here they talking no. Say, obe dia yema how many months and are the best constitution. Na say months and also 6 months or na say 12 months. Questions I was here they talking no. Say, obe dia yema how many months and are the best constitution. Na say months and also 6 months or na say 12 months or 1 year or 2 years. As soon as I won't see constitution, review constitution na yetimi etu. Kawedi yankane ho asamain ba se pe ye wo Ghana ha ne de ensempim. Eni a wuti ye senior lecturer ewo Christian Service University ne den at the very reverend Dr. Emmanuel Chumesi Ankram. Na ne kwakra mu no pani Paul no na chese ebuku no on na twere ya ne din e de Reverend Samuel Otrum on na ye author of the book omamode apa hontoma na ode adesre e de eto African leaders ebi man ekenefo ni mu se osra da mu nkomponko omachi osaje for Dr. Kwame Nkrumah hyehye Paul de to ma o my Ghana ene bibi man ena afin so akane South Africa man pene oji fa wode di ma wonom Nelson Mandela se Paul mu yegu ho pa na enne o hwede ye kwaso in fact do to me say yes any prepare more than pa bi mam ha say ehu pa ndo mo sa mo achi no mo kosua de but it's so paying for me your Kwame Nkrumah Nelson Mandela Nhiraba and some of them say you see the gas from nam yimu mapem but you see no mess enti the new reform one that is I was say you three agony especially in the easy approach Kenny. That is the what expectation then and they say you can be war your mom say some cover into your papa and more my year and when we say you did I can afford who down our mama so don't sit down when sa and I so yen na your money was I think me the wish any money say I can you protein e be sabe we will be our leader if you are exclusive we are partisan that is the first thing I was doing until we get their own place our cards and no come for you say who leader in the first place it is a ultimate you want to bounce make the practical with so it's a leader I said, "Wow, what's me?" I said, "We accept. We accept. Here, we accept. It is all kind of we leader. They said, "If we are now, and they can perform. No matter their political ideologies, their tribal differences, skin color,
a woman, Nhyiraba. Any a woti ye Ajem, Reverend Samuel Oduru, on a born home de tintim home efe pa, Mama de Aquapound to mam, Ewa Lancaster Hotel, Ewan Crabapre Temu, Ena wote nini. Yentwa kasia bone so namra shebedwani e de Mark Pandai eye Matthew Nyindam afaile eye application e de ama Supreme Court for say omomodian no munsi eye High Court for nhyehyɛ omo hyɛ say eye opepombo so mi won fimpimienu ni aduonu nan eye parliamentary election omo ye no omo sanso ento abani bio no eye Supreme Court for omomodian no munsi omo kwan sanso chema elfane lawyer so ye Gary ni makoma for so no mu chema High Court eye commercial division enu watermale omo mfa ne se omo ye mfomso e watemu na omo bu ye fa de srede krata eye NDC candidate Daniel Insala Wakpa edeba yenim na mu chema ya de petition no de call pepon bosome no e won fimpimienu ene aduonunum eye ne de tosu aduonunum ana o chemu se e ya de abato no mutu wie ye kra be ye nefo abaye aduasa mienu a mode eye results ni na ade akwa abemu e wo eye opanima aboso ne de toso aduonu nan won fimpimienu ni aduonu nan ni mu na wo chirema na chese ne otwentwen so ansa na de adesrede kata no ekono no hu ne se eye invalid esan se bibia timi akono na ka anye krampo na wo so pepon boso ne de toso aduonu num e won fimpimienu ni aduonu num ni mu ana etimi kontse na etimi ye ne de na chese eye ade a petition no de koye no eye invalid na ye High Court for ehye se ehye e wo bubuo boso ne de toso aduonu nan e won fimpimienu ni aduonu num nim se sani abato no ekoso e wo pandan te wo so mbomodin a hwe se nefu aduasantem no ombetimi asan ato abane bio anamra hyebedwani wo honum echiema sani atemu no ekoye no enya de na nige ho enu nti Supreme Court ahye se eye omo so application no eye abnado panima bosum ne de toso eye dunsia won fimpimienu ni aduonu num numu eye nyadam ni legal team no ebebomodin a the case no asan so aba no mu chirema se eye Supreme Court antimi anye bibia amfa eye nyinasi a eye High Court for esi na chese ya de atentene ne no omutimi ebre na asesan so na kobasa election petitions ahodo no se omo antimi ansi High Court ne kwan na chese ya de a omobre na sekra ya nto aka sebonso ya mfie ne fankyire mu ewa piemente mu no hene papa de ma de hia wonom ewo achem asene nana kakwari apewu frempom ede ya rehyimu nsem ede ato ade hia wonom ewo achem asene enim se nani abrepa sa krodom epre sempuntu ena afenso adworobeba empote wonom asomdwe mapa etimi ede hene egwo achem asene efrise na nsen mentem ho ase bia ma ne homene so efa ahemfo nketo a wonom ehye nase nana kwame obrempon kodua one na epre ahenie ho a eyade ha ne yepam na de sɛ de tuda emram na ensentwerefo enhyemudie kɔso am na kakwari apawo frempɔn ekyirem sɛ in fact ɔno na abɔwura mu ɛwɔ achem asene a ɔyɛ ɔhene prɛko pa obia enini enhwe mu kura ne senti onum de ntie ne na kodua frempɔn ekyirem ɔno na yɛ ɔhene wɔ kurodua nim na ekyirem am na kodua frempɔn ɔyɛ ɔhene ketewa ɔhyɛ na sekram ketekete no no mpo ɔnya agona adehyibusuani nimpo enti ɔno kura mpo de yɛ ka ahenie sɛ ɔno kura ma yɛ ɔhene pɔn emfama achem asene a debi ɔsɛ ho sɛn ɔmɛyɛ konwa no kram na ekyirem sɛ ekodum pempenso a ɔno ankasa na konwa na ma bi ahyɛda sɛsa himfie nti ɔde kogya na ɛyɛ kodua frempɔn sɛ ɔnye mfengo na mbere sɛ wabɛgye na ade ɔkwagye a na buafu na kodua frempɔn sɛ wɔmpene ma nneɛma na nsa nkɔ ɛna wɔkyirem sɛ debi ɛhene ne ha na de na wukyerɛ akonwa yɛ me na mede hene masom mfie pii obi anim sɛ me na meyɛ hene na nneɛma bi mfa magu ahemfie hɔ no mu ahemfie wo na wɔyɛ sub chief na mfa magu no ma wɔsɛ mempere o pere nneɛma na ɛwɔ hɔ nti wobɛde hene na sɛ debi ɛhene ne ha ɔnte aseɛ na akyerɛ man sɛ ɔma ne hom no sɛ ɔbɔ ne homaden ɛde nsɛm akɔ akɔdan na ma tene nkonwa wɔnom bɔ mmɔden ɛhwɛ ahensie sɛnsɛm so ɛwɔ payment sɛ wɔmmɔden amfa ɔmani kootu a wosɛ mfɛnde kyerɛ mmɔ na menteme ho ase a ɛkɔ soɔ no ɛtoɔ ɛtumi ntwafiri sɛ na kodua yɛ n'adwen sɛ wɔyɛ n'adwen sɛ ɔno no ɔmpene ɛma ɛyɛ mekese na somdwe ebi mma achem asene kram na kwakwali apaw frempɔn ɔkɔ no nyɔno kwa ne kɔye ɔne agona adehyibusua ekobi ɛbɔ mmɔde sɛ mo kwa akɔgye nneɛma ahodo a ɛwɔ ahemfie ɔno de afiri na kodua ahemfie a wɔkyerɛ mi sɛ ɔmpene ne mɛkɔgye taa nyasem kuma na mra na kakwali frempɔn apaw
Agyei mre ade nsɛm de to dwane nsɛm sei na ɔde tro de yɛ kasebɔ animu na me anaka kare ato a one something a otoso ni nsa a one ni asenia ehini to na se brother ni himsa na lansia ma ku ni lansia so bi aka to so one ni asenia hina ka je nse bi so oboa ba ni amtie ba ni amtie ni asenia hina ga sa akasa obi ni tomu a dia de bo mu 14 years na asema ho ni nyina ne se na akofa ho nyina ba ne se na yo ayimfi da awufia na no koba area na tini ni mo nyina sa pepe na bese infi bese nseni ekonsunu nsu kese bitoy kuma amete dada hun bi ti anjim afemi hu be ya ibunu fi a se be egufoma se be pepe bi ekokojina ni a woti ye ayo hene popo de ma de hia wanom ewo achem asene ne den de nana kakari apawu frempon na wote dindin ne no achi na ba ohima ono ewo achem asene eje wohima afia keseye kesewam kire na adwen kese kirim se no kre de ade ewo no na wodi ne ye de kom de no da na hinie na ewo achem asene de ye po hene pa wo kro ni mu a eye nana kokali apawu frempon pe na ye hene mama kenya mo hyehye na senti onim de enti ene eye nana kwadua frempon ani abere a opa akonwa dendenden enti opa sugutu nanan ebi nsi da akonwa nana de a ne senti osre adwebro mra na mentem wase ama ne homene so ewa chemasene no ne nyina emawie o kirem se ade ba koporo mo hwe animu se emra eyasomdwe enti sa basabasa hodo ekwo na mentem wase no eduro bia nka dem na somye kase mra firi se achem asene ehene de nana kakali apawu frempon pe no betumi aka so yo hene e wo kurodua no mo waka ne nyina eya ahemfo nketo mo hyehye na se ye frame nana fie kisiwa a wo di kan asene ma maso mo nyina ne se eye nana kakali apawu eniama na ye se akofa enye dia we bedi ade no ana abusua no ane nana jase o mo ka hye ne nsa yeti ye homre no ye atin kutoku adultings awo ye obrompo eti eniama ni gogu ho no ana o si tufo henka eti tufo hen ni nkonwa no na wa henfia ha ana enti na ede gogu ho no wa nya ne ha ode ne die ni nyina aka ho egogu ho ane kwabredua abusua pede no na o mo di gogu ho eti o mo di gogu ho ni dem ni ya manyina ana o mo di gogu ho afa awie na o mo kofa tuo mu nyina nim tufu hinim se nana na digogu ho kwabredua no oka ho bi odigogu ho ana ode safo nyina eja no e ma de ba ko se wo mo kotra ho di wo mo hwe ho da fa ko wi ase a wo se eze se no afa kwati kwa bi se eze ase konwa digogu ho ni no woni ko adonten kotoku adonten a wo ye obrempon ye fe no ni didi nana kwam ye sie ye fe ni kodua de say was why you to obrempon na kaka nana kakari ana ye obrempon fi so why you hen ketwa enti ntimi nse che konwa na egogu ho ni nse de no opese wo ye nti ana wa season konwa no ana wa ye enti obi enkowie konwa eye nana no adwapade ana nana edigogu ebebu ayimfie nti odigogu ho enti tufo hinim kwabledu edim wa mo so de edim akoten enti obi enkowie konwa akosi se nanu ya wade o ko fa ya wade ne nam se di se ensembebire ya ye ko ye ya nyankopɔ adawo ma enyama na beduru fi enti obrempon na o ye dan akodwa ne ti na ko so obe obrempon de bie no obi ko bia akodwa obi ko bia adonten hin akodwa asene hin eden na agorafo adwapade ana odi go gu ni fi o ana o ko fa DLFM 106.9 Eni a woti ye yoba hima ono enewo achem asene ne din eden ohima efia kesewa ene ena woti ye Yentwa kasiyabone so na businessman sanso na ye IT specialist ye friend Mr. Kwekuche Ofori dodo na FN KKO abomodi a cheso wa ho fama kese pa edema atwuma kwaman eye mpotem no sanse
obesa wo hu sempuntuo etimi ekoso ewo honom nti odi eye esi foforo kra ne bo edin ye edi akoma National Identification Authority for officer ene wo eye hwede no ewo atwuma kwaman district nim ewo Asante Mantemu na ye Mr. Kwekuche Ofori ehu ni se eye National Identification Authority for officer yade owo show pa de eku adwumayefo ewo honom ye pa na sane ebe ya eye adwumayefo no so no ebetimi abo adwumaye edi ama eye tememfo ewo hono nti no anodi esi no ede koma wom sane ebe ya so mo so na esi omo so a ende so mo bo adwuma ni na ye Mr. Ofori ogina ye se eye parliamentary primaries ewo abra ede man MPP amanyoko no ewo atwuma kwaman constituency no echiemu se ade a na ye na hofama ye pa so beboa eye abanya dwumaku ahodro no ahye omumu kinasa ne ebe ye omusu dwumadi omudi wonpotem no ebetimi akoso no chiema asa obomodia hu sadwumayefo obo adwuma na chese ne ma omuhie nina no monsatimi aka ntise ne ebe ye omuso ho ebe henha wo mu ninti no na wo so obomodia hyese ne ma hu hia wo mu no anye kraso betimi aboa no so no ebeboa wo ama adwumaku ahodro no so no omatimi abo adwuma ye papa na okono enye ono nko anekoye one eye Mr. Joseph Edupoku oye Enkani district eye NAPCO director edimatwuma kwaman sanso ana Mr. Fred Kwadwo Yeboa eye Enkani atwuma kwama eye constituency youth organizer edima MPP amanyoko no eni chitaifo pi na anekoye na okoye no odin sem say edi etuja Yebomodia meyensa etimi aka ene no ede amamu. Yaboso ene no empese ebebo na enu achi no anaye National Identification Authority for ebo omodia Agyei esi no ana district registration officer ye Prince Atafrimpon eche se yade anani aso de eye businessman eye Mr. Kwekuche Ofori aye ni ye papa esan se yade awaboa mo ewo mra na omuhia ye papa na ye esi so mo be install na chese omotimi abo adwuma ye pa wabɔ ne homɔden ye pesan sɛ esi no mu hia nti bu a wabɔ mu ne de na de asida PSA ana ede ema osan so ana cheso Oliver Twist always asking for more ana oche mu so de esi na banso a ompe nkonya emfa ema wo mesan sɛ nkonya mu di bɔ adwuma no enya de abebre na ewo ho nti we ne nsɛm a eye district registration officer ye Prince Atafrimpon ejina ye National Identification Authority fo anemu ede asida PSA ede ma Mr. Kwekuche Ofori amanibo yensem troni Samuel Foribuaten ana de besomye we yenyina we so na yenken ka madwe nkyere ne bi emfa ensem awie na yenko Facebook no so na we free na naba Donald Frank I was say kasebo no live Watema community 2 me da se na Honorable Frank amankwa de aba no so hwe live edi free kitase na afi we de wasi so hwe results na band enye kra nye esempenifo ye bibi ka kire mo fanso munsua de fa nkwahya ban bia o mabon no comfort mati de aba no say good afternoon my one and only wafa Sammy B any Adwoa Agyei Sika DLFM news and always giving us the best news ohwe live edife yes Spentes Coca-Cola me da say na dolo ya Adwoa Agyei de aba no say good afternoon Mr. Sammy B ni Adwoa Agyei Sika ka say no ohwe live edi free Christian village Achimota DLFM news mokube mate na Comfort Boache de aba no say good afternoon Comfort message ne ya yira wase wafa kwadwo otie me life a difference and wom dobro humane de obeka go kro ndi sa na ye na master planner junior Kentampo de aba no say good afternoon wafa in fact you are doing a fantastic job say God bless you greetings to Hajia Safia Mohammed incoming MPP national women organizer me da sena junior papa de aba no say good afternoon dear good work Mate delicate de aba no so hwe live a different krakan good afternoon Mate Kofi Parliament de aba no say Ghana akwanya tutu se anoma enumum nanso de bia kasebo ne de mo de sa anoma na mutie live a different akwanya bikuma apa Ghana akwanya tutu se anoma enum o enya nwanwa sa na aye esena anoma enum kura enso obi amfa ho omana ye tim ni sa
we yɛnyina we sina kase bɔ ne yɛmfa nsi nansa yɛbɛkɔ no birthday bia ba me monitor na men sɔre so me wo fa se check page ne so ma me na me de birthday bia ba na me prepare na men sɔre na Adwoa Sika na pamfo metoa ɛyɛ dwumadie so na we ne a big shout out ɛkɔ diama ɛyɛ Asanka Gagai ɔyɛ immigration officer ɔyɛ adwuma regional headquarters Accra say de akɔpie mum ɛwɔ north east operation dwumadie ɛkɔ so akɔkɔbɔ adwuma hɔ ɛwɔ ɛyɛ bunkurugu enti Nyankopɔn ba no hɔ ban no nya ne kɛseɛ pam na ɔmfira adomu ɛmfa ne kɔ adomu nhyira ɛne yɛdie na ɛma ne sra pam nti we de senior man wodin ɛde Asanka Gagai ɔyɛ immigration officer wopɔ adwuma wɔ regional headquarters Accra say de akɔpie mum ɛwɔ north east bunkurugu ɛhɔ na wopɔ adwuma Nyankopɔn ma hɔ ban no nhyira wo na ɔnyɛ kɛseɛ pa we afri Benjamin awuku ɛna wɔyɛ se yɛnka nsirasɛm wei ɛmfa ngu sɛ wo som ɔman Ghana som papa kasɛbɔ no yɛde asie musemufoɔ no yɛ Mays Mabel Antwi ɛna ɛsɛ mu ɛde ɛma yɛn saa nso na Berenda ɛne DJ Omarion ɛde yɛkɔpie mu wɔ Facebook asɛbue no wonya bi ɛhwɛ yɛ ɛsan so etie yɛm DJ Zigbi ɛkyinkyin afiri no furuma ɛde som yɛ wiei na kenkafo yɛ sunkodwa bɛso mo no di amegye so yɛ wɔfa ɔse ade de wanf Nhiraba kwadwo Sammy B mene Adwoa Agyei Sika pa ye kwen hwan na eba na Adwoa Silky one hwan na hwan sexy journalist family na Adwoa Siki ewo mranu bi a yeta bɔ no dwumadie ni so ne nimra ne ye de an akyerɛ mu hima enfifi mu hima enkache hima radio mu ya santo Michael Jackson radio no wana aye den wana auto ye na Adwoa Siki tena so do nsa kan ye den ye bechi de e mamra ye den anyway di better ye kwen na mobile mu nyina moniti a adehye